Yɛasan atena ase a yɛreba abɛsua adeɛ. Deɛ ɛnnɛ deɛ yɛde ba no deɛ ɛdɔɔso paa. Afe wei anaasɛ 2024 kɔ n'awieeɛ no, nkɔmhyɛ pii baeɛ. Egya hyehyeɛ. Sɔfo Maame bi mpo de baa sɛ ɛyɛ US ayɛ ma. Sesei Canada na kwan da hɔ. Ɛno nti sɛ wogye visa, wo apply visa a, fa w'ani kyerɛ Canada. Na UK ne US no ayɛ ma. Na ɛkame ayɛ sɛ nsɛ wiase ɔman bi mu tumi yɛ dɛn ɛyɛ ma. Saa nso so na nkɔmhyɛ pii baeɛ sɛ wuo bɛba ne ho nneɛma pii bɛba. Nkɔmhyɛ no adɔɔso. Na sɔfo bi hyɛɛ Kwame Eugene ho nkɔm last year, mokae? Sɛ Kwame Eugene bɛnya accident ɛna accident no nso ɔnsurvive ɔbɛwu. Kwame Eugene nyaa accident yi a ɔde nnwom foforɔ yɛ den reba abɔnten a wɔretrendi no, sɔfo no yɛntee ne nka bio. Ɛhɔnom ɛte sɛn? Ɔwɔ hɔ? Ne ho yɛ? N'asɔre no nso ɛkɔ sɛn? Na early la ending of last year anaasɛ yɛhyɛ ase afe foforɔ yi aseɛ no nso so no, Agradaa ɛne sɛbi ɛyɛ Gift Adɔe wɔn beef bi hyɛ aseɛ. Beef no nsɛm bi piepie mu, yɛn adwene ankɔ so. Biribi nso so asisi wɔ akyire. Nsɛm bɛn na Agradaa kaeɛ? Agradaa se ɛyɛ ne kunu Hobson Adɔeɛ kɔtena Onua TV ka nsɛm bi sɛ watɔ wheelchair de ama ɛyɛ Nana Addo ne n'abusua. Ɛno nti ɛyɛ Presidential Secretary ne stroke a wɔkɔnya no wɔ aburokyire no efuo kyerɛ sɛ wɔka ho bi. Ɛyɛ ne nsa ano ɛsiane sɛ wɔyɛ wɔn adwene sɛ sɛbi wɔreku no ɛna ɔno nso so ɛnam sɛ n'abusua a wɔfiri mu na wɔnim fam no nti no ɔno nso akɔ akɔtɔ ɛyɛ wheelchair na ɔde aba. Agradaa nsɛm mu a no wɔka kyerɛ Gift Adɔeɛ no wɔse wheelchair no a ne kunu kɔtɔ baeɛ no obi tenaa so na deɛ ɔtenaa so no nso no ɛdeɛn na ɛbɛto noɔ na ɛdeɛn nso na yɛnhwɛ anim. Anni naawɔtwe ɛna sɛbi Gift maame kra kɔeɛ. Nti deɛ yɛbɛbusa nnɛ ne sɛ, yɛdeɛ yɛn ani anni o, nsɛm no bi wɔ hɔ nso yɛhu no sɛ social media so na ɛtrendi a, yɛnte aseɛ. Nsɛm no, ɛnyɛ me na mekaeɛ. Ɛno nti mom yɛnkɔtie mfiri ɛyɛ Agradaa hɔ, ɛberɛ a na wɔne Gifty nyaa beef a wɔkekakeka nsɛm no. Mom yɛnkɔtietie wɔn nsɛnsɛm no mmra, ɛwie a ne yɛntena ase na yɛnni ho nkɔmmɔ. Because Awurade a ɔfaa pɔnkɔ mu kasaeɛ no, saa Awurade no ɔtumi use obiara. Enti ɛnyɛ nnɛ a JM awini no ɛna bayifoɔ mmaa bi bɛyɛ wɔn tiri ho atutuo akɔtena TikTok, abɛtena Facebook, akɔkeka nkwaseasɛm for it to look sɛ they love JM. Daabi, moagu n'anim ase so many years. Ɛnyɛ nnɛ na mobɛyɛ pretenders. Ɛnyɛ nnɛ na moba bɛ pretend for people to know say you love him. Hwɛ nsɛm a moka de gu ne so. Hwɛ nsɛm a moka di ɛnɛ JM a wawini ɛyɛ 4 years, but ɛnyɛ mo mu bi mo nsɛm a moka gu JM so a kɛnɛ ka JM ka watwa more than 8 years. Kɛnɛ JM ka watwa more than 8 years. Mo mu bi mo kunu no mo nsɛm, mo kunu no mo abrabɔ bɔne a wɔn bɔ yɛ ma polisifoɔ kyee wɔn no, ɛno na ɛyɛ mo mu bi ya, and you are trying sɛ wo kunu adi bɔne, yakye no, eti kyi a yakye ne nti no, you are running from where you are ɛbɛ bobɔ JM aba so. Ɛnsɛm bɛɛ ni mo anka ngu JM so, ɛnim guaseɛ bɛɛ ni mo angu JM. Time a yɛn mu bi yɛhyɛ dɛm a yɛbɔ mpa yɛ a yɛsu no, time a yɛn mu bi JM nti ne yɛgu yɛn nnwuma, yɛsɛ yɛ gyapadeɛ no, you people were happy, you people were jubilating. Ɛnɛ baabi a mo aduru no sɛ yɛapam mo na mo pɛ JM ho aba a, mo nso shut up, mo nyɛ din na mo mmra bɛhyɛ JM taban n'ase din. Nobody should come and try to make any nkwasi akutia biara, because anyone who will bring any nkwasi akutia, we will respond to you in the nkwasi akutia. Yɛ ka no kora kyerɛ mo. When we are talking of people who love JM, amu, you some of you should shut up. Yɛ ka wɔn a they love JM, some of you should shut up. Ɛnyɛ nna na mo bɛ biribiri mo ani ase abɛsusususu for it to look sɛ mo do JM. Ɛnim guase a mo mu bi mo ne mo kunu no mo tena ɔman Ghana mu egu papa no, nsɛm a mo ka de gu ne ho. Have you come out to retract it? Have you people come out to retract your statement? Ah, have you people come out to retract your statement? Saa nneɛma no bi na bɛ ayɛ na ɛyɛ mabufu no, because mo nsɛm a wɔka de agu papa n'anim ase, wɔn a wɔate de awu ate de awu, wɔn a wɔate egu so wɔ wɔn tirim, egu so wɔ wɔn tirim. Ɔtɔwala wode bɛ ɔbɛyɛ a bɔ mmɔden ara na yɛdze te ho. Kase ee United Showbiz. Mm. Tinton ai ai ntumi a yɛ yɛ wa ɛbɛyɛ wegu ewo pin ɛdze te ne da hɔ ara mpɔtɔ tia do na fa w'ɛdze te mu na kɔ ma hɔ ho fo abɛyi sɛ bɛkyerɛkyerɛ wo tumi wɔ ha ɔsɛ na ɛha yɛ gu hei yɛyɛ half bosom half nipa half holy spirit kyɛ yɛ w'adwen dɛ bɛtra yɛn a yɛa so Blog obedzi o, yɛbɔ blɔk o, ehu yɛ bio o, ɔyɛ dɛm a, agye dɛ ekɛgye obi fo na ɛdɛ ahwɛ hɛn. Meyɛ Fantini ntsi meyɛ comic ne wɔ me mu. Oh Jesus! Oh Empress, I have headache o. Queen so, Queen uti a yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ. Breathe in. Out. Breathe in. Out. Pɛ nsuo no, kwan no bɛyɛ fine. Nti sɛsi ala, awo biara, ɔbɛ bɛ sɛ Empress why? Empress why? Abusuafoɔ, wei yɛ Madam Ɔprega part 3. Madam Ɔprega, I will force you to pray nonsense. Wate aseɛ? Ɛno a na kyerɛ sɛ yɛsɛ Madam Ɔprega ba life. Na ɔyɛ life no a na kyerɛ sɛ Commenters no bi bɛkyerɛw agradaa wɔ so, na ɛnoɛnoɛnoɛnoɛnoɛ the name of agradaa no, ɛfɔɔso no na ɔpire nonsense, so wate aseɛ. Ɛna Madam Ɔprega se, Nyame kakra, aduro kakra, yee, Nyame kakra, aduro kakra, mm, yate. Mepaakyɛw o, Ghanafoɔ sɛ memisa wo sɛ, Ɛyɛ wheel chair no a wo kunu kɔtɔɔeɛ no a wɔse wɔde kɔ aduro so a na nkurɔfoɔ wuwu no. Anyɛ biara baako kaa fie hɔ. Yee! Na ɛkaa fie hɔ no, ɛyɛ hwan na akɔtena soɔ? Hwan na akɔtena wheel chair no soɔ? Yee! Ɛyɛ hwan na akɔtena wheel chair no soɔ? Firi sɛ wheel chair no, according to Mister Juju the wheel chair se wo a bɛtena so bia no you will be rest in peace enti ɛyɛ hwan na akɔtena wheel chair no so yee Ghana foɔ sɛ ɔmo hia nkyerɛmu ware aseɛ next time you hear the name of Agrada you will vanish mm ɛyɛ hwan na akɔtena wheel chair no so no yee Tiri ho atwitwiw paaterɛ. Nsɛm no ankasa na woa wode w'aso akɔ akɔte no o. Na ɛkame ayɛ sɛ agradaa abuebue keys bi. Enti wei deɛ me, maka, mese menni ani. Ɛno nti, Nyame ayɛ adom ama yɛato nsa de afrɛ Senior Prophet Doctor Samuel Sarpong a ɔyɛ Sɔfopanyin a wɔda Grace Family Prayer Ministry ano ne yɛne ne ba bɛdi saa nsɛm yi ho nkɔmmɔ. Wɔyɛ Nyame diyifoɔ, Nyame yi nneɛma adi de kyerɛ no, nti yɛbɛbisa no, 2025, ɛdɛn Nyankopɔn daa adi kyerɛɛ no? Ɛyɛ awuwuo, anifira, anaasɛ sika? Ɛmma ɛbɛwade, anaasɛ sɛ? Me din de Maame Fauzia. Yɛ, yɛba sɛsi a, na yɛama ɛyɛ Senior Prophet Akwaaba ne atena ase na yɛde nkɔmmɔ no de atoa mo so. Doctor, mpakyɛ me mmoa ho. Ɛgye wo so ɔhema. Mpakyɛ na apɔ mu. Kristo adom me ho aden paa. Ɛda Nyame ase. Na papa 2025 yi nkɔmhyɛ no de pii aba o. Na 2025. Deɛ wɔn wɔn kɔɔ sɛ event sɛ seventh plane ne third plane ne fifth plane no. Wɔn de nkɔmhyɛ pii aba. Asɛ nkɔmhyɛ na ɛbaeɛ no. Ebi ni hɔ a ɛɛde wɔ mu. Ɛyɛ asɛm o. Na 2025 ɛɛ Emu te sɛn? Oh, Nyame nhyira wo. Memfa kwanya yi so na menkyea w'ahwɛfoɔ ne w'atiefoɔ nyinaa. Da biara na yɛkɔ so ɛda mo ase anaasɛ hyia mo sɛ mokɔ so a modi yɛakyi because ɛnyɛ easy sɛ obi bɛ follow wo saa. But nam sɛ mowɔ nsɛmpa ne deɛ ahinta de ma mo asomfoɔ nti no, aberɛ biara wɔn ani gye sɛ wɔbɛ follow. Me din ne Odiyifoɔ Sarpong sɛdeɛ maame ka no. Ewi ahwɛ me megya bebrebe yi so ba nnɛ deɛ maba fi kɛseɛ mu. Nyame nhyira wo. Ɔhema nkɔmhyɛ no ne sɛdeɛ ɔsi ka ho asɛm no, ɔne sɛ obiara ne sɛdeɛ ɔsi hu n'anisoade hu yɛ de ɛfa. Yɛwɔ deɛ ɔka de Nyame aka, ɛne yɛwɔ deɛ ɔno ankasa ɛka n'asɛm. But wate aseɛ yie saa. Ɛna ɔwɔ deɛ ɔhyɛ nkɔm bi de apɛ nim. Ɛno yɛ dɛ, ɛno wɔ hɔ. Yɛwɔ deɛ Nyame kyerɛ wo sɛ ka kyerɛ ɔman no. Wate aseɛ yie saa. Ɛna ɛwɔ deɛ Nyame hyɛ wo sɛ ka kyerɛ onipa a waba wo nkyɛn. Ɛnyɛ pɛ. But wate deɛ meka no ase yie. Ahaa. But sɛ yɛkɔbɛyɛ akɔbɛyɛ sɛ nipa no kɔ egu asɔre deɛ mmoa no koraa ɔmo ahintasɛm mmae. But na ate asi abɔnten obi ɔyɛ dɛ ɔwɔ ne fie. Ahaa. Na deɛ ɔte wo nan ase so so yɛ dɛ ɛɛbrɛ. Deɛ nti na ɔsɔfoɔ nhyɛ wo nkɔm, nka ɔnni kapere. Nti ɛwɔ sɛ wɔka kɔ baabi a sikafoɔ no yɛ dɛ na na wɔaba ne nkyɛn ama no aba hɔnom. Nti ɛna ɛbɛtumi aba sɛ ebi a wɔyɛ asɔre Nyame adaa saa nipa no ho adi ayɛ dɛ akyerɛ because ebi a wobɛkɔ asɔre wo ho asɛm mma ba dɛ wo ne ho nipa a ɔwɔ fie ho asɛm bɛtumi ayɛ dɛ aba. Saa na dwumadie nteɛ. Nti nkɔmhyɛ no ɛɛ ɔn sɛ yɛwɔ nkɔmhyɛ, yɛwɔ anisoadehu, ɔn sɛ yɛwɔ mahu, yɛwɔ mate. Ebia meka sɛ, Ɛyɛ a na ɛnyɛ pɛ. Woate ase yie saa deɛ? Mahunu sɛ yɛde Nyame abue w'ani ama woayɛ dɛn? Woahu. Mate sɛ ɛyɛ deɛ Honhom no reyɛ dɛn? Ɛreka kyerɛ wo. Ɛnyɛ pɛ. Ɛne ɛwɔ deɛ ɔno ankasa kɔdaeɛ de wayɛ dɛn? Wahu. Nti yɛwɔ asɔfo bebree wɔ hɔnom a, gye sɛ wɔda koraa nyane ansa na wɔatumi ahu biribi ayɛ dɛn? Abɛka. Nti ɔno ɔbɛyɛ asɔre ɔbɛyɛ asɔre kyerɛ a ɔsɛ ɔyere ne ho na wada the whole night no na afei onya nipa mmienu mmiɛnsa bi na ntasɛm bi ɛdɛ ɛbɛka ahaa nti ɛde deɛ mo na mo de ɔmo de mo asɛm kɔ n'anim a wɔsi Nyame adom a ɛkyerɛ abɛdi mu ayɛ ɛna ade kyɛ mi kɔ afei na ɔkɔbɔ ɔkɔda wɔ ho apɛ apɛ ho yes ɛna ɛwɔ na Nyame na Nyame de saa adom na ado ɔmo sɛ diifoɔ sapon a ɔhwɛ mi. Because me deɛ m'ani bɔ w'anim koraa na ɔsɛ mehu sɛ deɛ ɔsi tie bi aka kyerɛ wo. Even wo picture koraa yɛwɔ bi a ɛwɔ akwantum ne ade. Da bi a meka kyerɛ ahwɛfoɔ no sɛ ɛyɛ a na onipa bi ahia no bɛhwehwɛ w'abrabɔ mu. Deɛ ɛba, deɛ ɛbɛsi. Wate ase yie saa deɛ? Ɛho hia paa. Nti da biara mɛyɛ meto mma no a wɔwɔ akwantum ayifo no sɛ hwehwɛ wo hyɛberɛ mu. Sɛ papa hwehwɛ m'abrabɔ mu ma me. Me picture nie. Ɛdeɛn na ɛrekɔ so m'abrabɔ mu? Ɛnyɛ sɛ gye sɛ nipa korɔ no abɛtena wo. Dabi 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 dabi. Papa hwehwɛ mu ma me. Ɔfa me picture na ma send. Deɛ hia ne wo picture. Ɛsan sɛ sɛ yɛ na me ne wo ka obi ho asɛm. Okay. Di ne picture kyerɛ wa. Na me kyerɛ bi ofiri ɔba. Ɛne sɛ de si teɛ. M'ani bɔ wo mfoni anim a. Awurade ma ho baabi Nyame de saa adom no ayɛ de adome. Mɛ bɛ hwɛ adeɛ ɔkɔ so bia no a obi baako wɔ US. Mɛ yɛ asɛ sɛ mɛ ne kasa ah papa asɛ wɔn nya doctor report no bi ka ne nna bi awo kasa. Papa me te hɔ ma sɔre ayɛ de ama. Ɛyɛ di dwuma ne susu na Nyame ayɛ de de adome yɛn. Nti ɛni bɔ wɔ nim pɛ. Ɛwɔ sɛ deɛ ɛkɔ so biara honhom no yɛ dɛn? Ɛma yɛhu na yɛka kyerɛ wo. Enti ɛno no wɔ hɔ, obiara wɔ sɛdeɛ ɔsi hu n'adeɛ yɛ dɛn? Ɛfa. But wate deɛ meka no ase yie? Ahaa, woka sɛ obi wɔ hɔ a ɔkɔda na waso daeɛ. But obi wɔ hɔ a ɔnyaa saa yɛni no a ɛwɔ a na aso no bi, ahaa, Nyame nhyira wo. Na papa, asɛ adiyisɛm no a yɛ a na yɛde ba no, asɛ adane competition? Obi apɛ sɛ ɔde ne deɛ ba. Ɛnɛ no, ɛnɛ sɛdeɛ wiase nneɛma si akora sɛ Bible se dua no ababa ma yɛahu dua korɔ. Ama onipa biara koraa wobɔ mpa yɛ yie a na sɛ wotum Nyame yie a baabi a wokɔ no ɛnyɛ a Nyame ma wohu sɛ wei ɛnyɛ. Because nkɔmhyɛ ne adi anisoade hu asɛm a meka no ɛnyɛ ɔsɔfoɔ nko a na ehu. Yɛnhwɛ no so yie. Bayifoɔ hu adeɛ, ɔkɔmfoɔ hu adeɛ, Saa na odiyifoɔ hu adeɛ. Saa na obi a ɔwɔ tumi biara nti ɛyɛ ɛyɛ Nyame deɛ anaa bronsam deɛ. Saa anisoadehu no a yɛka no. Nti woahu sɛ next time meba no na yɛayɛ hyɛberɛ ne nkrabea na makyerɛkyerɛ wo kwan a akwadaa fa so firi soro ba wiase ne nneɛma bi a ahinta ne adeɛ. Ɛfa sunsumsɛm deɛ a mefiri de me no. Ɛfa sunsumsɛm deɛ a ɛfa spiritual deɛ a kɔbi wɔ hɔ diyifoɔ asapɔn bi onim dada bi a sɛ papa deɛ Yɛka sunsunsɛm deɛ a, ne deɛ ne hɔ. Nyame nhyira wo. Nti eh, akwadaa bi a ɛbɛwo n'aba asase biara no, ɔwɔ nea ɔde aba firi ne maame yam aba. Nti tama mesuro mesuro no bɛha ase wɔ ne mu no, na Awurade adum saa sunsum ani no de ama no. Nti sɛ sɛ ani no sɛ anum na ɛkɔ so yɛ adwuma a, ada sɛ Nyame de no wɔ biribi a ɔde no bɛyɛ sɛ ɔdi hunufoɔ. Nti saa nipa no, Nyame ma no tumi ansa na n'ani no ama no ayɛ dɛn aka hɔ. Anaasɛ bronsam afa no sɛ ɔmɛyɛ n'adwuma nyɛ dɛn ɛma no. Nti ada sɛ nipa no kuta bronsam tumi na Nyame tumi. Anibue asɛm na meka no. Haa, nti yɛyɛ saa anibue adwuma no bio ma asɔfoɔ bebree a wɔyɛ wɔn hu ɛna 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 ayɛ sɛ ɛno ho diifoɔ sapɔn a yɛbɛyɛ hɔ adwuma ayɛ dɛn ama na wɔahu no clear. Nti ɛɛ ɔba sɛ onipa ansa na wɔde bɛsɛ abue baako yɛ last minute a ɔba bɛwu. Onipa bi abɛwu awɔ 45 minutes a wɔne de wu. Wɔne wɔne hu ade wɔne bie. 45 akyɛ ayɛ one hour. Nti bɛhu nea wɔntɔn sɛ obi bi hɔ owu a, me nana asomasi na ɛwɔ no wɔfrɛ me. Obi na ayɛ sei, ɔn, na ɔtwe n'ani ahwɛ dan. Nti ɔyɛ tete wɔn nso ɔtwe n'ani ahwɛ dan. Dan na ɔhwɛ no. Eyi kyerɛ sɛ deɛ ɔhwɛ video no. Nti baabi a ɔrekɔ bi a ɔyɛ dɛ, ɔnim. Obi wɔ sɛ menkɔ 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 na ɔsu sɛ baabi a ɔde me kɔ bi kɔ ɔhwɛ baabi a ɛne ne kwan a atantadeɛ ne gya ne adeɛ a ɔkɔ fam no ɔmpɛ. Obi nso wɔ hɔnom a ne n'ani agye wɔ baabi a ɔyɛ dɛ. Ɔhaa. Nti ɛno kyerɛ bea mmienu a nnipa rekɔ. Nti onipa bi abɛwu a w'ani bue. Yɛwo wo a w'ani bue, wonya mfie nsia a w'ani no yɛ dɛn? Ɛkata. Because Nyame ankata w'ani a wontumi ntena asase wei so. Ɛsɛ w'ani, w'ano te no. Wate ase yi? W'adwene mu bue na w'ani no a ɛwɔ sunsum no ɛkɔ. Nti na akwadaa bi wɔ hɔ a wode ne ma maame bi a ɔmpɛ sɛ ɔbɛkɔ na ɔsu. Wei deɛ ɔmpɛ, ɔpɛ yɛmpɛ sɛ dabi dabi. Maame akwadaa no ahu. Ebia nipa no a wode rema no no, ne nsa ne n'anim nyinaa te sɛ gyata, na gyata hɔ na bɛkɔ gyata nkyɛn. Na wofo so aa de ne kɔ na wosoa no no, kɔ na ama ne nua no, wopira akora yi. Na ɔfa nkɔmhyɛ pii ayɛ a na yɛhyɛ de fa ɛyɛ akɛsefoɔ ho. Mm-hmm. Na yɛ sɛ wei bɛwu, wei bɛyɛ sei, wei bɛnya accident, wei bɛyɛ sei no. Ɛno ne saa no, ɛyɛ ɛyɛ trend bi na ɛyɛ a na asɔfoɔ no bi pɛ. Anaasɛ sɛ wɔn yɛ a ebi wɔ hɔ nso a yɛ a na yɛtaa tete yɛsɛ sɛ wɔn ka wɔn hyɛ ho nkɔm no wɔn san yɛ ho adwuma ma ne si sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛka sɛ ampa sɛ asɛm no wɔyɛ den ka obi wu afei na wɔn ba ɛna mehu kan mehu kan ɛno ne saa no. Ɛyɛ nokorɛ maame kasa nyɛ ɔmo koraa sa Ghana ha wote a yɛbi yɛbu wɔ wutɔ a ɔsɛ ɔpɛ baabi fa ka Ghana foɔ ano kum nipa Ano ne nyɛ. Ghana foɔ ano brɛ nipa abrabɔ ase. Ei. Memfa Ghana meka abibifoɔ koraa memfa yɛn nyinaa. Wate mɛsɛ ɔkyerɛ ase yɛ nti yɛbɔ owutɔ na sɛ wampɛ baabi amfa a wamma wo sunsum. Ɛno bia meka kyerɛ nipa bi a ɔhwɛ me sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ 99% in spiritual na ade 1% nante wɔ physical asase so na wokɔ. Onipa bi a ɔwɔ sɛ wɔ spiritual background sɛ ano ayɛ den. But wate ase yie saa? Yɛwɔ abrabɔ mmienu na nipa bɔ no asase wei so. Ɛyɛ sunsɛm fam abrabɔ ɛna honam fam abrabɔ. Nti wɔn a ɛhyɛ nkɔm mpanimfoɔ ne ade ne ade no deɛ, yɛwɔ deɛ ɔrepɛ trending. But wate deɛ mɛkyerɛ ase yie saa deɛ, ahaa. Ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ so a, ɛyɛ Nyame na ayɛ dɛ, ada na ɛde ayɛ dɛ akyerɛ no. Ɛno no wɔ hɔ. Ɛyɛ two things. Ɛna yɛwɔ bi wɔ hɔ so a, yɛbɔ sini ka, onim sɛ ɔka a, nipa no bɛba ne nkyɛn. Nipa no wɔ sika, nti ɔba a ɔbɛma no sika ayɛ dɛ adi. But ɛno no no ɛnkyerɛ saa because ɛhɛ yi mpanyinfoɔ bebree na ɛhɛ a etu anamɔ ba bɛn ase wɔn ne ntumi mma yɛ soso ɛto yɛn nsa yɛ dɛ ɛfrɛ ne yɛkɔ adwuma ne yɛde ɛde mu wɔn nti ɛno nam de abɛto ɛyɛ na meka ho asɛm te sɛ ebi sɛ bi a panyin bi a ɔba me nkyɛn pɛn ti ni o saa nkɔkɔ ya na me bu fuo nkwa sɛ ebi wɔ ne nipa no kuro nim ɛdada o a ɔne ne ɔwɔ ne namba nyinaa yes ebi ne deɛ ɛyɛ wusu bɛ mpa bɛka no 31 night Sɛ yɛn mampanin ada a yɛde no bɛsi so no, da no ɔbɛwu ansa na yɛde no ayɛ dɛ asi so. Wo nso wɔ ne nɔmba. Wo nso ɔba wo nkyɛn a wɔne wɔn nyinaa. Adɛn nti na. Sɛ aka dwaben man hene wo nso firi dwaben. Ɔsɛ kurom wɔ so ara so yɛ dɛ ofiri. Ɛbɛyɛ na kwan sɛ ofiri dwaben. Ofiri dwaben. Oh wow, na ne kurom kwan so sɛ. Nti sɛ ɛyɛ nyɛ nipa ni so adeɛ no munyam na wopɛ anaa trending na wopɛ a. Nipa no wɔ ne number. Anaasɛ nkɔmhyɛ ho nhwehwɛni. Wate ase yie? Nti ɛwɔ sɛ nipa no kɔ ne nkyɛn anaa wofrɛ no, o chairman, sei ne sei na ɛyɛ dɛ mahu. Nti tu anamɔn bra na yɛnyɛ dɛ, yɛnyɛ ho adwuma. Na gye dwuma deɛ ɛwɔ mu a yɛhunu no, yɛwɔ deɛ ohu ka, but wontumi nyɛ ho adwuma. Nti saa nipa no, ɔhu sɛ wahunu nko ara deɛ ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛsi. Na sɛ wɔhu no nso wɔnni ho tumi. Yes. Difference ɛwɔ mu no, gye dwuma no, wɔde ohu ka, wontumi nyɛ ho adwuma nti ɔnim sɛ wahunu deɛ, ade no bɛsi. Nti wɔ sɛ wɔka, wɔka to ɛ na obiara hu sɛ ɛwɔ hu yɛ dɛ ɛkan. Ɛnna wɔde ohu ka na wɔyɛ ho adwuma. Eti ka ehu ne sɛ, sɛ bi anka wɔfrɛ ɔmampanin na anka wankɔ a, ɛno deɛ wɔka no ɛ a ɔdi ka. Wate ase yie saa? Woka no ɛ a obi ahu sɛ neɛ wofrɛ no na wanyɛ dɛn wamma. Nti yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a ɛyɛ a na yɛn mpanimfoɔ no muhu na ɛmmoa because nyame dwuma yɛ no ɛwɔ nimdeɛ. Paul sɛ adɔ no bɛka ho ba fa do fa nimdeɛ yɛ dɛn ɛka ho. Nimdeɛ no anyɛ adwuma yie a ɛmmoa. Ɛsan sɛ ɔmampanyin Mahama deɛ wɔn de sisi deɛ wɔn a wɔn kun no na wɔn dɔɔso. Na wɔn dɔɔso. Na wɔn dɔɔso. Ama sɛ ɔno koraa wawu na ayɛ ne ayi na wɔde no aba. Sɛ wɔn si ka asɛm yi deɛ. Wɔn si ka yɛ ɛɛ sɛ wawu a. Nti wɔ adeɛ. Ɛsɛ ma ne nhyɛ ataade a red wom ɛma ne nyɛ se ɛma ne nyɛ se. Ɛna ɛmi nso bisa ne sɛ. Soro abɔfoɔ ne Nyame a wɔhwɛ Ghana so. Afe biara, wɔyɛ ɔman Ghana atamfo anaa? Sɛ sɛ. Ɛsiane sɛ afe biara nkɔmhyɛ no ɛbɛba no, accident, anifira, ewuo, gyahyehyeɛ, Mɛmfa mmaa da nkaa sɛ afe wei a yɛasi mu yi deɛ yɛ nhyira nhyira afe de ma ɔman Ghana. Ɛma wɔn nya wɔ bɛnya wɔ, ɛma bɛnya wɔ adeɛ, ɛma Oh, adwuma bɛyɛ ɛɛ saa, kɛse. this year koraa wɔbɛkɔ so. Ɛti 2025 yi papa Taafo mebisa awo. wo, 2025 no, mesi Nyankopɔn da bɛma me bio deɛ kyɛw 2025 ɛyɛ 31st no. Ɛɛ. Ghana bɔhyɛ afe wei ɛte sɛn? Oh. 2025. Ɛɛ maame firi wo deɛ so na mewura mfa mɛ mfa mɛ yɛn de deɛ ɔwɔ ka no so na ɛka ɛsɛ ɛnya nkurahyɛ bi wɔ mu nyame yɛ ka ɔman a nyame dɔ ho paa mɛka Ghana yɛ ka ho amen mɛtumi aka sɛ sɛ yɛ nyame sɛ nyame ma ɔdɔ no no ɛyɛ Israel ameboa ɛnti na yɛ Israel furufuru a Ghana fo yɛ ne ɛwɔ because nkɔ ɛmu sɛ nsɛm sisi a baa no de sisi nkurɔfoɔ aman so a sɛ tɔ yɛ a Ne mu no ebi ne baabi ayɛ dɛ ɛfa ɛno yɛ deɛ ɛwɔ hɔ but yɛhwɛ nkɔmhyɛ ɛdeɛ nti na wɔsi bɔfoɔ no anaa nyame na ɔhwɛ yɛ so no ade wɔtaa because deɛ ɛba bi ayɛ nneɛma ehu ɛɛ nkɔmhyɛ no yɛ di baabu si wɔde deɛ akyerɛ no ɛyɛ ne ma dea deɛ ahinta yɛ nyame dea atam so na ahintasɛm no no deɛ yɛ papa nyame nta ne na na di nkyerɛ sikitɛ wɔ nkɔmhyɛ ne diifo dwuma no mu deɛ yɛ papa no a ɛbɛba nnipa abrabɔ mu no, Nyame ntaa nna no adi nyɛ dɛ nkyerɛ. Wate ase yie? Ɛna Nyame da no adi koraa bi wɔ hɔ koraa a ɔnhyɛ odiyifoɔ anaasɛ ɔsɔfoɔ no sɛ yɛ dɛn ka. Sikit nie, sɛ ɛɛ papa yi te hɔ yi, ebi wakɔ ɛnyɛ aka kyerɛ no sɛ ɔbɛkɔ aburokyire nti da n'adwene mu sɛ ɔbɛkɔ aburokyire nti ɔnyɛ adwuma biara nka ho bio. Na ɔbɛkɔ aburokyire a tekiti no hwan na ɛbɛtwa ma wɔ? But wate deɛ mekyerɛ ase yie? Ɛna sikit wɔ mu ne sɛ papa no, Nyame da no adi kyerɛ wo a, Sɛ ebia within 3 days time ade papa sei na ɛbu w'abrabɔ mu a, w'ano nti bɛma atamfo asɛe no. But wate mekyerɛ ase yi saa. Ɔn sɛ Nyame da ahintasɛm adi kyerɛɛ Joseph ɛwɔ ne daeɛso mu. But wantumi anse n'ano so na ɔkae nti no, ɛma onipa hu ne bɔberɛ a ɔbɛbɔ nti wɔsɔre tiaa no. But ɛkɔ yie. Mo nti ayɛ a nsɛm a nti ɛfiri hɔ yɛyɛ hu sɛ nneɛma yɛ papa no sɛ Nyame da n'adi kyerɛ ne mma anaa ɔka kyerɛ ne mma a ɛma tirimudɛ no yɛ more. Yɛayɛ nneyɛɛ bi ma yɛn nhyira no sɛe. Ɛsɛe. Wɔn sɛ wakɔhyia bɛrima bi a wahu no nnɛ na n'ani agye wo ho wakyerɛ wo sɛ o ɔpɛ sɛ ɔtɔ kaa de ma wo megye nti de sɛ bɛyɛ ho adeɛ no Number one fɛ nipa a bɛdi kan fa fo afrɛ no yɛ w'adamfo a ne nenam. Ɛna deɛ ɛna deɛ ɛbi a mekɔda na mekɔda o hwɛ mɛkɔhyia man bi deɛ wayɛ me deɛ ɔse sei ne sei ne sei ne sei nti wɔn sɛ firi ɔnte man no nka bio. Wate ase yɛ saa deɛ nti saa nhyia na ɛreba no wano nipa na ɔka kyerɛ no no ɔyɛ hwan na ɔno nso kɔka kyerɛ hwan. Wate ase yɛ nipa nim nko na n'adwene kɔ ebi a wɔkora wɔde sesa abɔnsam na ɛyɛ dɛ ɛnam na waka akyerɛ no wasɛe no. But ɛkɔ yie. Enti at times no, deɛ ɛyɛ papa a ɛbɛba nipa abrabɔ mu no, Nyame nna no adi nyɛ dɛn ɛnkyerɛ. But wobɛhu ara sɛ ade no aba mprofiri mu. Na ayɛ surprise ne w'ani ayɛ dɛn agye yee. Menkaa bi nhyɛ mu o. Nti na Na kyerɛ sɛ ba. papa deɛ woka yi mete aseɛ dɛ na kyerɛ sɛ Nyankopɔn da deɛ ɛyɛ bɔne no adi de kyerɛ. More. Na ɛfrɛ no sɛ anam ne diyifoɔ so. Aka akyerɛ wo. Deɛ nti a. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛgyina wɔ wo honhom mu na ɛne nhyira no ayi bɔne no firi hɔ ɛde nhyira no nso Sɛ aba. sikit ne sɛ, deɛ nti a wɔdan bɔne adi akyerɛ sɛ bɔne no nyɛ Nyame na ɛde ba. Yɛwɔ two things. Nyame, deɛ nya, deɛ ɛyɛ bɔne Nyame de ba no yɛ kɔkɔbɔ. Ɔbɛka akyerɛ sɛ, ka kyerɛ nnipa sumasi sɛ, wonyae saa abrabɔ a wɔbɔ yɛ dɛn, ɛbɔ. Ɛnyɛ saa a, sei na ɛbɛyɛ dɛn, ɛbɛto no. Ɛno no wɔ hɔ. Ana ɔse, ka kyerɛ nnipa sumasi sɛ, sei ba abɛto no, nti wɔnhwɛ ne ho yie. Ebɛnyɛ Nyame na ɛde reba. Na wɔn sɛ efiri ɔbɔnefoɔ na ɛde ɛde reba. Nti Nyame ma wɔahu deɛ ɛrebɛto wo. Na wɔahu mpaeɛ a wobɛyɛ dɛn bɛbɔ. Nti wobɔ adiyifoɔ asapɔn asɔndan mu a, yɛ adeɛ Nyame bɛyi no adi ayɛ dɛn akyerɛ no, yɛma wo nkɔ fie. Yɛgyina hɔ a na yɛayɛ ho adwuma ayɛ dɛn wɔ hɔ ara. Na afei wokɔ a wode anigyeɛ na ɛyɛ dɛn ɛrekɔ. Dabi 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 dabi. Na wiase nyinaa ehunu. Nyame nhyira wo. Dabi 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 dabi. So ɛnti na ɛnti na mpanimfoɔ no ani gye hɔ no. Ɛno na ɛkyerɛ sɛ yɛ adwuma na wɔyɛ. Ti na mpanimfoɔ no ani gye hɔ dabi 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 dabi. Wɔn sɛ mpanimfoɔ a mekɔ wɔn ne wɔn hwɛ mu bebrebe nyinaa. Yɛ ɔsɔfo bi wɔ kora nka ɔba wɔ saa panin no mo nso okuta ne cameras. Na wɔn twa wɔn sɛ nipa sum asi na ɔkɔ no hɔ ɔkɔ ɛnyɛ ne saa. Yɛsi sunsum adwuma. Ɛkyerɛ sɛ ɛni kwan sɛ highlight yɛ dɛ ɛtɔ so. Nti wɔn sɛ wɔnam kwantanan bi na biribi anyi hɔnom. Ba adeɛ kye na kose ne masa ne adeɛ bi yɛ dɛn nsusu nnwuma no akɔ so anwummerɛ no. Saa tam a yɛyɛ rituals no ebi a ɔso ayɛ dɛ wada. Nti anwummerɛ yɛkɔyɛ rituals. Ɛgyina mu gidigidigidigidigidi ɛma adeɛ akye gidigidigidi. Amen. Papa, nti na kyerɛ sɛ nkɔmhyɛ no deɛ papa no ɛba. Na sɛdeɛ Nyankopɔn nso so esi nim, wɔsi bɔɔ nipa si nim nipa. Wɔnim bibini tirim sɛ wontumi nkeep wo secret no wɔde hinta. Nti yɛ a na mo nso so nni asɔfoɔ no atɛm sɛ na da biara na ase ni sɛ daabi nneɛma no a ɛba yɛ bɔne no. Ɔho nneɛma yɛ because sɛ yɛn nkɔhyɛ yɛ bebree wɔ asɔfoɔ bi hyehyɛ yɛ aba. Nneɛma na ɛba Nyame kyerɛ sɛ ɔmpɛ. Sei na ɛbɛto wo. Ɛnam sɛ ɛnyɛ nti no, ɛ, sɔre waka. Nti ɔsɔfo a ɔnnim sunsumima ne akadeɛ, wate ase yi, wɔn sɛ ɔba me nan ase a, me mefa bɔdeɛ, ɛde ka bɔdeɛ ho, ɛde boa abɔdeɛ, ama abɔdeɛ bɛ ɔbɔ adeɛ ase. Because yɛfa Nyame abɔdeɛ no ayɛ de wafa, wayɛ no, de yɛ nneɛma bebrebe. Because nneɛma bi kura yi si wɔ ase koraa sɛ, nyɛ yie a yɛde yɛ, wode bɛyɛ nneɛma ma nneɛma yɛ nneɛma. Ɛno na ɛma difoɔ sapɔ da so nko no. But wate deɛ mɛgye da so yi sa. Yɛfa abɔdeɛ ne abɔdeɛ keka bɔ mu. Ne yɛde aboa abɔdeɛ. Ɛnyɛ adeɛ biara a yɛkyere so. Ɛyɛ nyame abɔdeɛ na wabɔ no. Sɛ ɔte twi na se yi ha na mede aboa nyame abɔdeɛ na wabɔ no. Na afei wada ɔbɔ adeɛ ase. But obi wɔ hɔ ɔnim saa nneɛma no a meka no. Nti deɛ ɔbɛka kyerɛ wo sɛ nyame yi kyerɛ a Wasɛe no. Ɛnyɛ nokorɛ da. Mma ɔsɔfoɔ bi annaadaa wo. Nyame yi kyerɛ wo, ɔkyerɛ wo sɛ sei na ɛba, nti hu deɛ wobɛyɛ dɛn? Wobɛyɛ. Nanso wɔse wɔse wɔabue nhyira apono de ama wo. Afei ɔka ansa mesi wɔse na mmom akwansifoɔ yɛ dɛn? Ɛdɔɔso. Na hwan na wotumi kyɛ wo Nyankopɔn na wabue nhyira kwan ama yɛn na wasan ma obi abɛsi kwan? Sɛ ɛbɛyɛ a wonya akwadwene nti a. Na sɛ ɛbɛyɛ kɔyɛ rituals anadwo yi sɛ wada. Adiyisɛm ne ba a ɛnyɛ no a, ɛbɛhyɛ yɛ den. Ɛma nipa ni da hɔ. Ɛma yɛn ani da hɔ. Ehu deɛ wobɛyɛ. Yɛkɔfa yɛn nhyira. Yes, nti sɛ wotumi sɛ woyi saa ade no firi hɔ a, wotumi yi saa ade no a ɛyɛ bɔne no firi onipa bi a bɔne bɔ ɔbrɛ bom biara no, papa kɛseɛ di akyire yɛ dɛn ɛreba. Wate aseɛ saa? Papa kɛseɛ di akyire ba nti sɛ woantumi anyi bɔne no amfiri hɔ a, deɛ ɛyɛ nhyira papa no wo nsa nyɛ dɛn ɛnka. Menim aberanteɛ bi a ɔwɔ me kurom a, ada a Ɛɛ ɔmo ayɛ sɛ panin bi wɔ Kumasi ha. Na n'ani gye games wɔyɛ dame ho ne saa nneɛma no aborɔfo no ɔyɛ paa. Ɔmo bɛfa no nyinaa kɔ aburokyiri. Ada a ɔmo baa sɛ ɔmo bɛfa no de no akɔ no, ada ɔmo bɛyɛ no ɔda mpa mu ayɛ dada no akɔnya accident wawu. Saa accident no koraa na yɛ small boy baako so ka ho bi. Wawu. Ada a ne nhyira no baeɛ no, abɛsi ne funu akyi. Wate deɛ mɛka akyerɛ yi. Enti wohyia obi ne ɔka nsɛm kyerɛ wo a, and that at once, bɔ so mpaeɛ. Nyame dɔ wɔ dɛ ahoɔden ntɛdi yɛ dɛ ɛkyerɛ. Sɛ Nyame nnɔ wo a ɔnna wo kokoa mu asɛm nyɛ dɛ ɛntia. Odiyifoɔ ho hia o. Enti ɛma ɛnkɔba sɛ ɛho sɛ dabi a modi apolisifoɔ atɛm. Ghana polisi deɛ ba ma menhwe w'asom sɛsi a wobɛkɔ fa he? Wate aseɛ saa? Ahaa saa na ɛba sunsunsɛm a ɛyɛ adiyifoɔ asɛm. Enti papa na sɛ ɛnyɛ sɛ ɛyɛ adi adiyifoɔ asɛm na yɛka yi, na mmom nyɛ diyini biara nso na ɛyɛ diyifoɔ. Dabi sɛ yɛwɔ asɛ. Mahunu sɛ ɛrebɛyɛ sɛ ɔnyɛ diyifoɔ. Nti yɛwɔ adiyifoɔ no koraa na yɛwɔ adiyifoɔ mma na yɛwɔ adiyifoɔ no nananom. Ɛna nyɛ sɛ wɔ ɔsɔfoɔ hɛ nea wobɔ deliverance a no nkyerɛ sɛ yɛ diyifoɔ. Daabi. Woba wɔ asɔre dɛm a nkwankwa mma ketewa koraa bɛtumi ayɛ deliverance wɔ asɔre dɛm. Wate ase yɛ saa deɛ. Yɛwɔ deɛ ɔhu kɔ akyire na ɔte Nyame nne na ɔhu abɔfoɔ ne anyame wate ase yɛ saa na yɛkyerɛ no deɛ ɔwɔ sɛ ɔyɛ ma onipa. Na nipa de adanse yɛ dɛn ɛba? Nti obi wɔ hɔ na obi ahu sɛ diifoɔ Sapɔn n'ani ne kɔhyia mpo ne mpo a, deɛ asɛ yɛ dɛn ɛyɛ yie. Yɛn nkɔyɛ koraa na yɛhu yɛ picture. Mema yɛ hɔ aburokyɛ ne ade ade yɛ bebree sɛ ɔntumi mma. But to yɛ picture na mɛyɛ ho adwuma no. Ɛda na so. Saa na ɛteɛ. Nti ɛyɛ susu nnwuma deɛ me field ne hɔ no. Okay. Nti na sɛ papa na sɛ ne papa ma mate ase nti sɛ efiri na ɛkorɔ no. Mete saa nsɛm no bi sɛ Nhyira no, ɛwɔ sɛ yɛhyɛ yɛn ho den. Ɔsɛ fɛs ne haw paa. Na ayɛ sɛ asɔfo a wɔde bia bɔne na maka ɛna sɛ nyɛ sɛ dabi. Ebi ane sɛ mede fa nti sɛ ɛno sɛ yɛnim a yɛbu sɛ. Yɛhu sɛ mate aseɛ. Wate aseɛ. Ɛhu sɛ mete sɛ bɔne ba deɛ a, mehu sɛ nhyira taa bɔne no akyi. Nti wɔ sɛ meyere me ho gyina me Nyankopɔn. Ɛdeɛ bɛn na mebisa wo o? Ɛdeɛ asɛm na wote ɛma ade mmirika ayɛ didi ɛteatea mu a anigyeɛ so apue abɔnten? Akɔ akɔ abusua fie. Ɛma wode anigye apue ma kɔ abɔnten ɛyɛ wo nhyira. Sɛ wate asɛm dɛ. Wate asɛm dɛ. Nti asɛm dɛ no so nam sɛ w'ani gyeɛ so nti no bi obi sɛ adɛn ɛde asɛm na ayɛ dɛ aba bo ha sɛ sɛ wokyerɛ nsim because ata asɛm dɛ no aba wo afi sɛ wakɔhyia demon ankasa mu wakɔhyia de wakutia wo no wate deɛ mekyerɛ ase yi Because bibini adwen ayɛ sɛ yɛ maame ma ɔmo dwom. Wɔse yɛbɛtɔ obi dua ne yɛntɔ obi dua deɛ nsuo nyɛ dɛn ɛntɔ ne yɛn nyinaa yɛnkɔ fie. Wate aseɛ? Ahaa yɛ abibifoɔ yɛ adwene no bibini bi akuta saa adwene no. Enti wontumi nkeep wo secret nti no Nyame mma saa ahintasɛm no ɛdɛ ɛmma. Wowɔ hɔ ara na apue prɛko pɛ na ayɛ nhyira de ama wo. No koraa na sɛ yɛn ani gye mu no, sɛdeɛ yɛsi kora yɛn ano wɔ yɛn abufuo mu, yɛn ani gye mu nso yɛnkora yɛn ano. Ɛyɛ saa, na wohu sɛ tie no yie o, woma obi a ɛkɔm de no aduane di a, wodi n'anim nkɔnkɔnsa. Wote bɛ no ase? Ha? Because obi a ɔpɛ hwɛ biara no, da biara ɔde ɔpɛ nkurɔfoɔ story de ba. Wodidi no ara ho, na na ofi wonte ase wɔ ase asɛm yi, ɔwɔ sɛ ɔnya biribi ka kyerɛ wo. Ɛhyɛ aduane no a ade ama no adi yɛ dɛn ananmu no adwuma a ɔyɛ. Ah, sɛ nti na woma obi a ɛkɔm de no aduane di a, ɔnni nkɔnkɔnsa da koraa da na ɔbɛdi nkɔnkɔnsa akyerɛ wo. But wate deɛ meka no ase, bibini ntumi nkipu secret. Ebia no deɛ na eh, last ne mbɛtwa yɛ a na ɛfa ntasɛm yi a na yɛbɛyɛ ka ho. Enti ɛno no Nyame mma saa ade no nyɛ dɛn ɛmma. Nti sɛ ɔsɔfo bi hu adeɛ na ɔka a, bɔne, Nyame yi bɔne no kyerɛ more because bɔne no Satan na ɛyɛ ho adwuma more sɛ adeɛ biara bɔne bɛba nipa deɛ ɛba ade abrabɔ mu. Nti Nyame kyerɛ wo sɛ ei wei n'abusua no sei na ɔmayɛ no. Nti ka kyerɛ no ɔhu deɛ ɔbɛyɛ dɛn. Nti sɛ yikyerɛ a ɔsɔfoɔ bɛka na ɔde ne nsa bɛto so kɔ na twam, daabi, sɔfo yɛntwa mu saa. Dabi dabi. Yɛntwa mu simple saa. Sɔfo yɛntwa mu saa. Because ama simple. Dabi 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 dabi. Adeɛ bia wɔ n'akyiwadeɛ ne n'akadeɛ. Nti odiyifoɔ sapɔnti na mede ahaban ne ahama yɛ adwuma yie. Because ahaban kuta 70% in spiritual tumi aka ahaban tumi a kuta 70%. Nti na na papa yi ka sɛ wɔfa abɔdeɛ ne abɔdeɛ ka bɔ mu a na ɔde aboa ɔ. Wate wate ase yi sa Nyame de saa nneɛma ahaban asɛm na meka yi next time wabɛkyerɛ ahaban mu wɔ ha ba bɛgu ha ne akyerɛ ahaban mu yɛ dɛn wɔ ha nti ɛyɛ ɛyɛ Nyame de saa ahoɔden no nyinaa yɛ dɛn adura saa adeɛ no mu wate deɛ mɛkyerɛ ase yi adeɛ Nyame de ne nsa yɛ yɛ nipa ba Bible sɛ wɔhwɛ no hu sɛ bɔɔdeɛ ɛba a ɛbɛboa ɛdeɛ bɔɔdeɛ bra Nti pakyɛw me gyina yi me frɛ obi wɔ ha sɛ kwadwo bra na kwadwo pie ba a na me bɔ no na kyerɛ sɛ ɔwɔ baabi na wayɛ dɛn nti ahaban no ankasa spiritually wɔ hɔ nti na wɔso da yɛ a wotɛn ho nnua ne ahaban yɛ dɛn wɔ da yɛ sum no ɛwɔ baabi na ayɛ dɛn aba nti okuta ne tumi. Nti obi wɔ hɔ otumi so da yɛ na sɛ wɔde amirika nam kwaeɛ mu a ɛno no ɔsɔre no yɛ sɛ ɛfɛn sɛ bɛyɛ buro sɛ mo ɛno deɛ ɛno da koma bɛkyerɛkyerɛ saa de nim ɛno no atam so dodoɔ no ara no yɛwɔ bea ahodoɔ fo a ahommɔne pɛ sɛ wɔwie w'abrabɔ a wɔde wo kra kogya. Ebi w'abusua mu nso wɔntumi o, na wɔpɛ sɛ wɔn wiewie wo koraa wɔde wo kra kogya. Ata sɛ bɔɔla so kwaeɛ mu. Ɛda nipa ho bea korɔ bɔɔla so kwaeɛ mu asieɛ ɛna nsuo mu. Saa bea na no ɛbɛyɛ a ɔkra wakɔpie hɔ. Next time wabɛsua saa ade no. Na bɛ kwan ahomahoden fa so bɔ nipa. Bɔ mmɔden ara sɛ Alandu Media ne Asanteman Blogs deɛ, manya ne sɛ Nyankopɔn nipa a Nyankopɔn de no adom yɛn deɛ, nneɛma a ɛbɛnam Nyame diyifo yi so ama yɛasua no, ɛdɔɔso yie pa. Na papa yɛ a na nsɛm bi wɔ hɔnom a, Nyame diyifoɔ bi ba abɔnten bɛka sɛ Kwame Eugene bɛnya accident, ɔnya accident a wɔbɛwu ne ho nsɛm. Kwame Eugene nya accident, na accident no na ɛnyɛ serious biara. Ɔnam so ma ne de nnwom koraa baa out. Ɛfiri hɔ nom, saa Nyame diyifoɔ no, yɛnte ne nka. Papa ɔwɔ hɔ. Ana yɛnya ne nteɛ sɛ ɔno nso. Ɛmu sɛ asɔfo a ɛbɛka ne ho asɛm no dɔɔso but mate sɛ sɔfo baako bi nso bɛka ne ho asɛm saa sɛ. Ɔno ɔhyɛ date nyinaa o. Saa sɔfo baako bi wawu deɛ but menim sɛ ɛyɛ saa ɔsɔfo no deɛ Papa yɛfrɛ no sɛn? a ɔmbɔ ne din sɛ Agyeman ɔwɔ so. Papa ɔhyɛ ne ho nkɔm kɔkɔɔ. Yeah. Ae ɔpɛ sɛ ɔkɔ abɛdi ho nkɔmmɔ. Ɛno koraa deɛ mate sɛ yɛse wawu koraa na me sɛ next month koraa ɔmbɛyɛ no ayie o so eh ma menkyerɛ wo adeɛ bi wɔ saa nkwanhyia mu nnwontofoɔ no a ɛwɔ hɔ dodoɔ no ara nte hɔ kwa eh obiara dodoɔ no ara wɔ nneɛma a ɛbɔ wɔn ho ban. Yɛwɔ obi wɔ hɔ koraa na wawura kuo bi mu a ɛyɛ ɛyɛ occult mo ne saa nneɛma nom ne ade no but wate aseɛ ɛno no ɛwɔ hɔ ɛna spiritual na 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 ɛbɛn kɔ deep a wɔn asua adeɛ paa saa nneɛma no koraa dodoɔ no wɔn kɔ wura mu a nipadua no powerful ebi wɔ ebi wɔ kɔ kɔ ba saa ade no mu a nipadua a mene teɛ wɔ sɛ ɔsɔfoɔ sapɔn a wɔnim yi diifoɔ sapɔn a wɔnim yi no na ɔkaa na ɛyɛ adwuma no nyɛ mmea o nti wokura saa kɔ mu kun na Honhom foforɔ abɛteki body no na wɔde yɛ adwuma. Nyame Nyame de maa wɔn no deɛ wɔn ku wɔn nya ku a honhom no bɛpie. Na afei honhom fi no anaasɛ bɔnsam tumi no a ɛpɛ because sɛ bɔnsam tumi bɛtumi ayɛ adwuma wɔ asaase wei so a gye sɛ ɔnya abɔdeɛ ɛtena mu. Nti abɔdeɛ ada sɛ dua Nsuo, ɔbotan, nipadua, wate ase yie, haa, sɛ nipa ne ayi nyinaa, haa, ansa na watumi de ayɛ dɛn, ade ayɛ adwuma. Nti yɛwɔ yɛn mpanimfoɔ bebrebe a wɔwɔ ɔman yi mu a yɛnim sɛ ɛyɛ wɔn na ɛkɔ yi. Wate, wɔn sɛ ne suban asesa, ne nneyɛɛ ne n'abrabɔ bi ɔbɔ no ade asesa. Ɛnyɛ saa nipa no a ɛnim no na ɔno na ɛkɔ no. Ɛyɛ sunsum bi na afa bɔdi no. Tumi nom, anyɛ sɛ nyɛ bi a. Diberɛ bi a wanya anaasɛ sika bi a wanya na asesa no, na mmom Ɛyɛ baabi a baabi a ɔkɔwura no. Honhom no a na ɛte ne mu kane ne kwan a Yes. honhom foforɔ aba Nti abɛtena. wɔn sɛ first no na wɔn a wɔdɔ ne saa kuro no mu wu ntɛm. Hmm? Wakyɛ 2 years, 3 years bɛn na wɔn tena ase kyɛ. Wɔn kyɛ paa. Wura wade bɛde wɔn a wɔn te ase. Da na owu dɛ mu da na na eku no. Da na owu dɛ ku no da na na emu ku no. Date ɛda no ti sɛ body na ɛnam hɔ a ɛsɛ wɔn sɛ wɔde si yɛn no wɔwu dadada kra na wu. Te yɛ body bi na ɛnam hɔ saa. Te bɔ yusu nipa naa wɔ mfe bebrebe a ɔpɛ sɛ ɔnya foforɔ a ɔpɛ sɛ ɔkɔtena ne mu. Na wafiri ne mu ɛdɛ ɛkɔ. Na sɛ abusua wafa body na ayɛ dɛ ɛkɔ akɔsie. Te ayie ne deɛ nkesi yɛ akyɛ a ɔsɛ kɔmɛ dadadadada. But wɔn na ateke body no ɛde ayɛ nneɛma bebrebe. Enti deɛ wɔka no ɛno no saa ayɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Ɛna ɛwɔ sɛ deɛ wɔka wɔ asɔfoɔ bi wɔ kɔ obetumi ahyɛ wɔn nkɔm. Ah, obi wɔ koraa na sɛ wɔ adwuma wɔ ase wɔ ase obi obetumi aduro koraa bɛhyɛ ha. Ansa na wasa ahyɛ wɔn nkɔm no wɔn boys wɔde wɔn yɛ sɛ nyinaa ɛba TV so wɔde wia so a wɔte. Na awɔde aberanteɛ baako, ɔsɔfo baako a yɛsi wɔka nsɛm ɔse mbɔ ne yi biara so ɔbotan wɔ sɛsɛ yɛ ɔnso te osi ka ahaa ɔno ankasa ɔka ne nsɛm ne adaade a ɔmbɛtumi de aduro abɛhyɛ wɔ ɔfisi ha na ɔno asa aka kyerɛ sɛ ma nso obi de aduro ayɛ dɛn ɔba bɛyi aduro no so ayɛ dɛn wate ase yɛ saa deɛ yɛwɔ ɔno bi wɔ hɔ ɛne obi wɔ hɔ no ɔno sɛ ɔno yɛ panin bɔ waka sɛ ɔno aka ɔno ne Nyame na ɛyɛ akyerɛ no ɔno agya ne tumi bi a wakɔgye so Ɛna wapɛ biribi afiri wo hɔ, nti wɔde owu ato wo so, waka akyerɛ wo, woankɔ ne nan, sɛ ɛbɛyɛ a wobɛba ne nan ase. Nti woankɔ ne nan ase, ɔno ara bɛtumi ayɛ nneɛma atia wo ama saa ade no ayɛ dɛn? Asi, ama wiase ahunu sɛ ɔkan na ayɛ dɛn? Aba mu. Ɛna ɛwɔ deɛ ɔyi so Nyame tumi a Nyame na ayɛ dɛn? Akasa kyerɛ no no. Nti ne nyinaa wɔ hɔ. Nti yɛ a moma yɛnhwɛ no saa side hɔ. Nti yɛwɔ bronsam diifoɔ, ɛna yɛwɔ Nyame deɛ baade diifoɔ. Ɛne ɛwɔ deɛ wɔhunu. Ɛne ɛwɔ deɛ wɔhunu a wɔtumi san yɛ ho adwuma. Deɛ wɔtumi yɛ ho adwuma ne Nyame diifoɔ a wɔyi ne sɛ diifoɔ. Ɔna ɛtumi yɛ ho adwuma. Abonsam diifoɔ ntumi nyɛ adeɛ bi ho adwuma. Ba ne sɛeɛ deɛ obɛtumi asɛe. Wate ase ye? Yɛn no no ɔno abrabɔ nsɛ yɛn sɛ ɔne ayi yɛn fa yɛn deɛ obɛtumi ayɛ de ayɛ. Ba sɛ ɔyɛ ama abrabɔ no ayɛ yie sɛdeɛ wobɛpue asɔrdan mu adanseɛ kɔ so ne adeɛ na manfoɔ ani agye sɛ ɔna bɛkyɛ o ahaa saa pɛpɛɛpɛ ɛno no deɛ Nyame adiifoɔ no na Nyame nwosra wɔn soɔ. Yes, ɛna ɛyɛ adwuma sɛ odiifoɔ sapɔn but yɛ nɔɔso nka na ɛyɛ no deɛ yɛ nɔɔso. Nyame nhyira wo. Nti sɛ sɛ papa ɛno no saa no ɛnɔɔso. Ɛno na ɛnyɛ nhwehwɛɛ no mu no wɔ. Yes, obi a Nyame difoɔ bi na ɛkuta tumi no, ɔno koraa ɔnkyerɛ ne ho. Wohu no koraa wonya dɛn, wonhu. Ɔda fam ɔkɔɔ but onim deɛ ɔbɛtumi ayɛ. But wate ase yie saa deɛ. Mhm, but saa nkurɔfoɔ no, wọ́n sɛ ohun bonsam adiifoɔ no a, wɔn na mo kɔn ano mo teatea mo no, ne yɛ di wɔn atɛn ne yɛ dwodwo, ɔsɛ a wodi sɛ ɔyɛ mo ba paa ne yɛ ama ne teatea. Wate aseɛ yi, ɛpamo ne ɛyɛ wo sɛ ɛsɛ. Ɛsan sɛ onim sɛ deɛ Yɛkuta no wo kɔ a wobɛsa aba. Deɛ ekuta no nti na ɛma wo ba. Yes, but Nyame afrɛ no ɔno kɔ kora ɔno kora na ɛbɛhyia wo ayɛ ɔwɔ apu ɛda kasa kasa daa dɛ ɛde akyerɛ wɔ Ɛsan nti. sɛ ɔno na ɛpɛ ayera kɔ. Yes, di ba saa nti dua no aba no. Ɛyɛ na deɛ ɛyɛ a na ɛkɔ so yɛ to social media ntɔkwa no ne ade no. Okay. Ntɔkwa ahodoɔ no a ɛyɛ a na ɛkɔ so wɔ social media no, ebi wɔ hɔ a ɛyɛ a na honhom bi taa akyire anaa? Yɛwɔ deɛ nnipa ne nnipa hyehyɛ, ɛna yɛwɔ deɛ ntɔkwa a asi wɔ sunsum mu na apue honam ani. Deɛ nti a mebisa saa ne sɛ, yɛn ne nnansa yi mu Agradaa ne Gifty Adɔeɛ, Empress Gifty, ɛmo ntɔkwa bi sɔreeɛ ɛwɔ social media yɛkɔhwɛɛ ho video. Agradaa de nsɛm bi, wɔkaa nsɛm bi de faa ɛyɛ ɛyɛ Empress Gifty ɛne ne kunu ho. Na saa nsɛm no, ansa dodoɔ no adwene ankɔ so. Na wɔkyerɛ sɛ mhm. Gifty pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ asɛ ne kunu no yɛ deɛn sɛ ɛho nsɛm no na yɛkɔtie. Mhm. Na asɛm bi a ɔkaa no wɔ mu no. Mhm. Wɔn na ɛka yɛ. Ɛyɛ Agradaa. Wɔse ne kunu wɔn sɛ ne kunu election ne mu no NPP mpanyinfoɔ no bi nyaa stroke, baako nyaa stroke, ɛna ne kunu kɔtena wɔ nua TV so ka sɛ stroke no ɛnam ne so ɛna ɛyɛ den wɔde maa saa wɔ nua korɔ no sɛ sɛ wɔn nua korɔ no de wɔn kɔ wɔn de ne kɔ baabi sɛ wɔn kɔ kunu na ɛnam sɛ ɔno nso n'abusua wɔ firim ne mu ɔdene na wɔn nso nim baabi ɔde n'ani asisi nti. Ɛho adiyisɛm baa sɛ wɔnkɔtɔ wheelchair. Enti ɔkɔtɔɔ wheelchair no bae na ɔde bɛyɛɛ nneɛma a ɔde bɛyɛ. Agrada nte Gifty, Empress fie. Nanso Agrada kaa asɛm bi sɛ, Ne kunu kɔtɔɔ wheelchair no baeɛ. Baako bi kaeɛ. Baako no wɔ fie hɔ. Ɛwɔ wɔn fie hɔ no, obi kɔtenaa so. Na deɛ ɔkɔtenaa saa wheelchair no so no, ɛdeɛn na ɛbɛto no a ɛnkyɛ yɛnhwɛ anim? Ɛnni one week, ne week mu ɛna Empress maame yɛɛ dɛn? Ɛfiri mu. Ɛfiri mu. Nnipa adwene nkɔɔ so. Na da a mehwɛɛ saa video no, me yam hyee me. Wow. Nti saa nsɛm bi sei no, na sɛ Agradaa wɔka asɛm no traa anaasɛ wɔnim deɛ na wɔgyina so nti a na ɛma no ka deɛ wɔreka no. Wei deɛ, wei deɛ nyɛ sɛ ebia mekae abusua yɛ a, na mmom no yɛde sua adeɛ kakra wɔ hanom. Oh, Nyame nhyira wo wɔ saa ɛfa ho so saa. Ɔn sɛ nneɛma bi sei na ɛsi a, deɛ meka kyerɛ onipa biara sɛ, wodi kan hwɛ sunsum mu na wode aba honam ani. Because adeɛ bi a ɛsi biara di kan si sunsum mu. Because Nyankopɔn bɔɔ adeɛ koraa, wɔn sɛ wɔse adeɛ san na adeɛ saa ayɛ dɛn? Wate aseɛ yie? Nti sunsum ba ansa na honam ayɛ dɛn? Aba. Adeɛ sa biara so ɛbɔ nnwom no siesie a sunsum wiase ahyɛ aseɛ deɛ ɛkɔ so kɔ so. Nti ebia na saa nneɛma a woka yi, ɛsɛ mekaa sɛ social media ntɔkwa no, yɛwɔ deɛ ɔmo yɛwɔ deɛ nipa ne nipa hyehyɛ pɛ sɛ ɔmo trɛnde, ɛne yɛwɔ ntɔkwa a akɔ so wɔ sunsum mu. na aba honam ani. Enti ebia na ɔno agradaa no ahu deɛ akɔ so wɔ sunsum mu a ebia ɔne Lady no ntam. Ɛna Empress ebia ne kunu no a woyɛ a woka n'asɛm no, ebia na saa wheelchair no a ɔkɔtɔeɛ no, ɛyɛ adeɛ a ɔbɛ ɔde bɛyɛ sunsum nnwuma bi yɛ dɛ, ɛbɛtie onipa bi a ɔha no. Nti wɔn nso wɔse wama stroke ayɛ daakye baako. Nti ebi so na ɛɛ Gifty maame nso kɔhunu sɛ ebia akonnwa no yɛ dɛ, ɛsi hɔ. Ebia maame panin deɛ ɔdwene sɛ ei, Daakye ba kɔ nti me ba berewa nti wei na mɛtena so ma me ntena bi so nyɛ dɛ eyi bɛyɛ agorɔ die but na spiritually ɔsɛ na wɔn bɛka se yie ahaa nti ebi ɔkɔ tena so so no no na enya akonnwa a wɔsɛ nipa yɛ dɛ ɛno wɔ hɔ pàtó wate ase yie saa nti n sɛ ɛno ɔmaame wi ansa na ɔbɔ ɔsɛ ɛno akyi na ɔbɔ ɔbɔ sɛ ɔbɔ ɔnum bi ansa na maame no bɛyɛ dɛ ɔna twɛ ɔmaa no nti. Ewiase gya me hɔ a, nti wohwɛ koraa a yɛn no ne saa ɔmaame wuo no akɔ sɛ because sɛ ɔmaame na ɛde no baa wiase ɛna ɔmaame nso sɛ ɔmaame ayɛ dɛ agya no hɔ nti wɔ se nti ebiara spiritually no wɔhunu sɛ ɔmaame bɛyɛ dɛ ɛbɛfiri mu. Because ebi a deɛ akɔ so no nti, ɔma no firi mu. Nti wɔn sɛ ne nnwom na wɔto no, na ɛyɛ awerɛho nnwom a sɛ wo obi a wote sunsunsɛm ase no, wotena mu hu sɛ nnwom a wɔto yi, awerɛho nnwom a ɔno ɔreto nnwom no, ɛnyɛ anigyeɛ na ɔde yɛ dɛn ɛreto nnwom no. Asɛ wɔto deɛ wate ase yie. Nti ɔsi wiase gya ne hɔ a. Biribi wɔ hɔ a wɔn ankasa nim. Nim. Nti yɛmfa ho sɛ ɔmaame wuiɛ akyi no, ebi afei na ɔbɛpagya mɔɔ. Nti wɔse watch me, monhwɛ, wate ase yie, ɛna ankyɛ maame nso ayɛ dɛn, awu. Nti ebia owuo no akyi no, deɛ ɛbɛsi no anaasɛ deɛ ɛbɛkɔ so n'abrabɔ mu no, ɛbɛdɔɔso. Nti na ayɛ sɛ Agrada nim deɛ wɔka. Yes! Kyerɛ sɛ ɛyɛ a na nsɛm na wɔkeka no, ɛyɛ a na meyɛ mfa no tra. Dabi dabi dabi, na meka sɛ dodoɔ no ara yɛ sunsum ntɔkwa ɛna ɛpue honam ani. Gyidie dodoɔ no ara yɛ sunsum ntɔkwa because ɔko no wɔko no sunsum ansa na aba honam ani. Nti aba honam ani a yɛ ano yie ne ade ade nti adeɛ sa a na obi akyɛ ne power. Saa na ɛteɛ. Nti na sɛ trending no a yɛ a na ɛkɔ kɔ so no wɔ sɛ yɛ nso yɛ ka yɛ nso yɛyɛ ne yie. Mo nso mohwɛ ni mo nka wo a wo a woka ho asɛm no koraa no wɔ sɛ wohu sɛ wogyina yie. Wate ase yie. Nti wɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛyɛ nneɛma de de afrɛfra nneɛma de ama because obi wɔ hɔ koraa na woka n'asɛm sɛ yie a wonka no bɔne but otumi try. Nti na kyerɛ sɛ ɛsan sɛ ɔmo ntɔkwa na na ɔmo ko no na na ɛyɛ elections ho ɛna ɛfɛn sɛ election ho ko ya na ɔmo de bɛwura mu nanso asɛ na nsɛm na na agradaa de ba abɔnten na na ano ɔden nti na ɛka ɛka ɛkame ayɛ sɛ ɛnwom ahodoɔ no a yɛ anaa ɛnwomtofoɔ no twerɛ a ɔmo ɛba abɔnten a ɛyɛ ɔmo abrabɔ mu ankasa nsɛm. Na sɛ wotena ase bebrebe a, nnwontofoɔ no nnwom dodoɔ a wɔto bebrebe na dodoɔ no ara yɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ wɔn life. But deɛ ɛrekɔ so wɔ abrabɔ mu no, ebi nso kɔ so biara yɛ dɛn? Abrabɔ mu. Nti ebia deɛ nti a wɔto nnwom no koraa, ɛno ne deɛ no fa kyɛn wo deɛ. Ɔne mɛtena ase yie saa, ahaa, nti nnwom no, nnwom a mobɔ no momfa no tra saa. Sɛ wotena ase atie nnwom no mu nsɛm a because you know wiase mo montie nnwom no o but beat no ne sound no ne ade no nko ara na ɛyɛ dɛ hmm yɛ maame nnwom a ɔto yi wɔn sɛ me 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 te koraa me me tie a na me wura ho ba wo tia w'ani agye na wo deɛ wo so yɛ dɛ wo de sere because ɔde ka nsɛm. Ɛnka ɛka nsɛm. Aberanteɛ yi a mofrɛ no ɛyi Kwaku Frimpong sɛ ɔno ɔto nnwom yi. Ha? Ah yeah. Wɔn sɛ ne nnwom bi odi kan to first na wɔn wɔn ɔse deɛ yɛakyerɛ no no wanyɛ no saa a ebi asɛm aba. Ba nyɛ saa so na ɛyɛ deɛ tetee no. Ɛdeɛ na yɛakyerɛ no. Ɛdeɛ na wanyɛ ɛde asɛm bɛba. Wate deɛ bɛkyerɛ ase yie. Ewi ase ɛsɛ mu sɛ ɔbɔ nnwom stage afei na aboa bi abɛda hɔ ne ade ade so. Nti nneɛma bi wɔ hɔnom a ekuo akɔ wura mu na ɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn woyɛ. Ne nnwom na wɔreto no na yɛ awerɛho nnwom a na wɔreto ama ne ho o. Ba na boys nso ani agye ee asɛm aba. Wate ase yie. Nti wɔde asɛm bɛba. Deɛ ɔno te saa yɛ ɔno yɛtete no aso ɛnde yɛanyɛ saa na yɛtee no but sɛ de wanyɛ ne saa wanhwɛ na asɛm ayɛ dɛn because ɔbonsam bɛtumi akyerɛ wo sɛ deɛ mese yɛ no wanyɛ a mɛbɔ bɛbɔ wo dam mɛku anaa mɛhye w'abusua nti deɛ wɔn sɛ ɔyɛ bɛyɛ ama ayɛ dɛ ɔbɛyɛ na nka deɛ nti na aberanteɛ anya sika akɔgye ne sika du anya sika na ɔsɔre akɔhyɛ bɔmba so ɛdi tiafi ɛyɛ na wɔntumi ntɔ ni but toilet na yɛsi di no Woanni a asɛm bɛyɛ dɛn? Saa na ɛteɛ. Enti nnwom to a momfa no traa. Ebi wɔ ɔtena ase na awerɛ ho nnwom na sɛ wɔn sɛ wɔn ani gye atɔ anigye nnwom ɛna awerɛ ho so atɔ awerɛ ho nnwom. Enti deɛ nipa nam mu no ɛne ho nnwom ɛne ne ho nnwom a ɔyɛ dɛn ɔtoɔ. Bebree na yɛ wɔn abrabɔ mu asɛm. Nti wɔn deɛ bebree na akɔ de ba fo akutia. Ah, ɛyɛ limba die yi a ne ayi akɔ ɔde saa mpɔndeɛ ne ayi ɔbɔ yi a ɛyɛ deɛ a ne akutia ntia aha but wo de ɔnte aseɛ no ɛna nnwom na ɛyɛ dɛ ɛyɛ ne dɛ aha nti nnwom toɔ nna hɔ saa saa tra ɛwɔ sɛ ɔfam aba wotie wie na ɔfam aba yes sɛ saa yɛwɔ deɛ ɔwɔ aso ɔde tie nnwom but ɔde tie beat ɛde saa Wate ase bi wa beat na ɛbɔ naa ne sɛ obesi ebu ne mu a because ɔno time bi obetie nnwom bi akora waboro. Kyerɛ sɛ biribiara na hɔ kwa. Ewiase nna hɔ kwa. Nyame na ɔbɔ ne wiase na ɛhu sɛ wiase nna hɔ kwa. Wiase ɛnna hɔ kwa. Emu nsɛm dɔɔso. Ɛmfa nneɛma ɛmfa wiase nni agorɔ. Tí a meka sɛ wiase mu no nante mu sraa saa. Baabi wɔ hɔnom a yɛntia, hwan na ɛbɛkyerɛ wo? Pɛ nipa bi ahia sunsum agya a, ɛɛ, ɔbɛkyerɛkyerɛ wo deɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn, woyɛ, na wayɛ nneɛma bi de abɔ abɔ wo so wo kra ho ban. Because wɔn, wote hɔ, obiara ne, wo ne obiara nni asɛm o, wo ti mu yɛ fitaa, but nkurɔfoɔ a ɛne wo wɔ asɛm no, wontumi nkan. Wɔn a ɛrepɛ w'asɛe woɔ no, wontumi nkan. Wɔn a ɛrepɛ w'aku woɔ no, wontumi nyɛ dɛn nkan. Ɛno nti na ɛnni kwan sɛ wonante asase wei so saa kwa. Wo ne obi nni asɛm but nipa a ɛne wo wɔ asɛm dɔɔso mpempem. Nti wowɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wobɔ ɔkra ho ban. Ahobammɔ, Nyame de abɔ obiara o, ɔno bɔ obiara ho ban o, but ahobammɔ hyɛ wo nsa. Bɔ wo kra ho ban sunsum mu. Na sɛ obi ko ato atwene because wohu deɛ ɛreba ɔkyena nti ɛwɔ sɛ ɔsɔre tia wo nnɛ. But wate ase yi saa, eh, do hia odiifoɔ wɔ abrabɔ mu, odiifoɔ nim nneɛma. Yɛmfa nneɛma mfɛfa nneɛma ma wo. Ah, dwuma no adwuma no a wɔyɛ, ɔnsɛ esunsun nnwuma o. Nti nipa dodoɔ sɛ na wɔn ano atete sɛ o. Wate ase yi saa deɛ, sɛ deɛ osi kasa mpanimfoɔ gye wo tum ɛse kyerɛ wo ne ade tumi wura baabi a, woka sɛ ɛnyɛ obi ya. Ah, nti wowɔ hɔnom a ɛmfa nneɛma tra saa, bɔ ɔkra ho ban. Wohia sɛ yɛbɛka nneɛma bɔ nneɛma mu afa nneɛma de ama wo. Wate ase yie saa? Nti baabi a ɛbɛbɛfa bi ama wo sɛ wei deɛ yɛmfa yɛn nsa na ɛbɛn ɛnka no wasɛ ne ho dada. Nti frɛ ɛmfa yɛn nneɛma nni agorɔ. Dodoɔ no ara wɔn sɛ papa wɔn hia me namba. Ɔbɛka ma diifoɔ sapɔn me namba ɛyɛ 02400 42 845 02400 42 845 papa hwehwɛ m'abrabɔ mu ma me deɛ na ɛkɔ so m'abrabɔ mu deɛ hia ne wo picture ade bɛyɛ bɛyɛ bɛsɛn me ah ah deɛ hia ne wo picture no saa ofra saa saa deɛ ɛkɔ so biara nneɛma ɔbɛboa wa ama wayɛ no nso so deɛ ɛdɔɔso yie pa ɛnyɛ sɛ papa nsɛm no bi wɔ hɔnom a ɛnyɛ adeɛ bɛ ne ehu a ɛwɔ sɛ yɛdi akyiri daabi o Akɔyɛ sɛ. Obiara nso nea ɛwɔ sɛ yɛte a yɛka bi ye. Akɔyɛ sɛ yɛde obi funu kɔ asieeɛ na efunu yi koraa mfa ho na wodi akyire kɔ bi. Nnipa dodoɔ na ɛkɔ asieeɛ biara no wokɔduru a, ah, asamando bɔfoɔ no tu so, who is next? Nti yɛwɔ sa yɛsi ɔno na ɛbɛsa aba, ɛnkyɛ ɔmmɛsa aba. Paa ɔse. Ɔse ɔse. Nti na wokɔba a na wobɛba na wo nana aberewa bi na ɔte efie kwan ano. Ɔma wo nwura fie hɔ da na wasa nsuo bi si ne nkyɛn. Te sɛ ɔma wohohoro wo ho. Wonim adeɛ ɛwɔ mu? Wɔde adwera, wɔde nkyene aboa gu mu. Ɛno na ɛyii David ho bɔne maa ne ho firiiɛ, ɛboaeɛ. Nti na ɔde adware na sasa bɔne bi redi w'akyi na afiri hɔ. Nti bebree no a mobrɛ, deɛ nti a mobrɛ yɛ sasa bɔne bi di mo akyi. Nti wohia sɛ wodware sasaduro. Woyɛ ɔhene wohwɛ me, woyɛ panin bi wohwɛ me. Ɛwɔ sɛ wodware sasaduro bɔ wo kra ho ban na wo wedeɛ yɛ nwoo a w'atamfo ntumi nwe. Papa ɛneɛ daabi o na saa topic wei deɛ ɔsɛ yɛpɛ da ne yɛ treat ɛna sɛ ɛnɛ mmabunu no tumi hyɛ da bubu efundaka. Ɛsɛe funu no. Last mekaa ho asɛm bi. Ansa na wɔn akɔ akɔ. Kuro bi a wɔfaa funu de sii wɔn kɔn so. Mekaa ho asɛm wɔ media ahodoɔ bebrebee a mekaa deɛ ɛbɛtoto wɔn nyinaa. Saa nkurɔfoɔ no a wɔdi hɔ nyinaa dodoɔ no awu. Wɔn nyinaa awu. Yɛmfa saa nneɛma no yɛmfa nni agorɔ saa. Yɛnkɔ asamado, panin bi a ɔyɛ biribi a media meka yi, yɛnkɔ asamado ma wura fie saa kwa. Obi wɔ hɔ a sie hɔ koraa na ɔdidi. Papa ɔmo didi. Obi wɔ hɔ a na ɔda hɔ. Ɔmo nsa. Ɛyɛ biribiara na ɔdidi. Ɔba a ɔnworɔ n'ataade mfa nse abɔnten. Ɔde n'ataade ebi wɔ hɔ ɔbɔ kɔ ne ho fi ne saa na ɔde sasa ne nyinaa agu. Abegu nti ebia na wɔn wɔanwu baa na wɔn nneɛma nyinaa ayɛ dɛn asɛe. Nti wode ahwɛ saa nkurɔfoɔ no abrabɔ. Ebi wɔ hɔ nso wɔn tumi twi dɔt na ano ma puo gu ɛyi ɛfɛn sɛ. Efunu no so. Efunu no so sɛ. Na saa daabi o hwɛ saa nipa no ɔtwe ne ho no ne nipa su te sɛn. Wowu ba wasɛe. Jeremia 4:30 ɔsɛ wo ayɛ sɛ woyɛ ɔho dɛn. Enti yɛnkɔ hɔ nsa ade yɛfrɛ wɔ asamado yɛnkɔ hɔ nsa mma ɛmfa yɛn ho tɔtɔɔtɔɔ saa. Bible ka ho asɛm sɛ sɛ obi rekɔ a asamado ne kyerɛ sɛ nsamanfoɔ nyinaa bɛhyia mu o. Nti moba nyinaa mokɔhyia nsamanfoɔ o. Ɛyɛ bɛyɛ a wo tamfo wɔ mu. Obi wɔ kɔ ɔno wɔ asase so kɔ na ɔno nyɛ dɛn ɛnka ɔno wɔ bi kɔ wɔ asase so na ɔno di kan kɔɛ ɔmo nyinaa ba abɛhyia wo saa tɛm so abɛyɛ sunsun abɛyɛ tumi nti deɛ ɔde ɔpɛ deɛ ɔpɛ yareɛ na wapɛ yareɛ de ama wo yes. Ɔman no nyinaa ba bɛhyia no. Ti deɛ meka kyerɛ wo no sese wote ha wɔ ofie wote agua a adeɛ na abɛyɛ wote deɛ bɛsɛ bi wɔ ha adeɛ na abɛyɛ wobɔ akɔhwɛ ade korɔ a ɛba fie hɔ. Enti ɛyɛ ɔman ne kuro kɛseɛ, ɔman kɛseɛ na ɛwura mu. Enti before sɛ ɛbɛdu deɛ, wɔn nyinaa apue ayɛ dɛn abɛhwɛ nnipa a yɛde no yɛ dɛn ɛreba. Nti wo ne nsamanfoɔ bɔ nsa, wo ne obi yɛ wɔ hɔ a wɔatu na wokɔ ba, na obi tɔ yareɛ de ma na ɛyɛ wo sei, na ebi ma koro wo ma so tan, na ɛyɛ sɛ wo no yɛ ama koro tan so kyerɛ sɛ ɛnkyɛ biara wobɛyɛ dɛn bɛba wo. Nti wobɛba na ɔda yɛ so nyinaa basabasa. Me din ne Odiyifoɔ Sapon, Sunsum adwuma yɛn na ate me nka no. Ɔne sɛ yɛyɛ deɛ ahinta a nnipa nnim no, na Awurade ada no adi ayɛ dɛn akyerɛ yɛn. Enti ɔhema, yɛmfa nneɛma nni agoa asase wei so saa. Ma me ntwa so sisi a topic no bɛsa ayɛ tententen. Next time no. Ebusua deɛ wɔ hɔ no. Ɛyɛ sunsum ahintasɛm. Yes, ɛmfa nni agorɔ. Ɛno na ɛboaa Ɔhene David. Ɛna na mekae sɛ sɛ yɛn nananom wɔkɔ ayie ba a, ɔduru yɛ a na wayi ne ntoma na ɔde ahata ahoma so, na ɔde ne nika ne saa na ɔde awura dɛm. Ɔba nso so a, ɔse momma me ntoma, na yɛama no ntoma na ɔde abɔ ne mu, na waworɔ ne kaba ne ne skete no na ɔde asan abɔ ne. Ɔbɛsan adware koraa ansa na wakɔ, ɔno na ɔkɔdwareɛ. Dware awie ansa na wawura dɛm. Wapɛ nkyene agu nsuo ansa na waba gu nsuo mu akɔdware, apadwera, ahaban nyinaa ahemaa no ɔyɛ baako Ɛna pɛ. sɛ ahaban no a ɛyɛ a na kane no yɛkɔ asieeɛ ba a yɛahyɛ no nsuo, yɛahyɛ yɛde agu Ɛnyɛ ahaban nsuo mu saa a, kwa. Woba wofiri asieeɛ baeɛ na de bi ahohoro nsa na de bi ahohoro wo nan ansa na woakɔ akɔtena ase na ɛwɔ sɛ nti a na ɛte saa. Ɛyɛ sunsum adeɛ no saa ahaban yɛ sasaduro paa me me sɛ mɛyɛ sasaduro ama panimu bi anaa ɔhene bi nya panimu bi a ɔsɛ saa ahaban no bi ka ho because ahaban nyɛ ahemaa no no nti no ɛwɔ deɛ ɛyɛ na ayi wafiri mu na aboa wo. Ɛnɛ yɛne Nyame diifoɔ yɛ Senior Prophet Doctor Samuel Sarpong a ɔyɛ sɔfopanyin a wɔda Grace Family Ministry ɛɛ Prayer Ministry ano, na sɛ wɔdi mpaeɛ we ho akadeɛ nso so asan de kekakeka ho na wɔde ayɛ wo ho adwuma. Ne nɔmba na yɛka sɛ yɛdi nkɔmmɔ no nyinaa, ne nɔmba no da ɛyɛ afidie no ase, nti wo nso wobɛtumi ayɛ dɛn afrɛ. Sɛ wofrɛ nɔmba no onya a, na afrɛ yɛn nɔmba no ntɛm biara, na ɛsɛ yɛada ne PRO de ama no prɛko pɛ. Ɛno nti nkɔmmɔ no deɛ yɛbɛkɔ so asua. Sunsum mu nneɛma no ɛrekɔ so, ɛkame ayɛ sɛ asɛ dodoɔ mmamu a mmara bata ho baeɛ no, yɛn werɛ fi yɛn akyi. Yɛn werɛ fi sɛdeɛ Nyankopɔn si bɔɔ yɛn. Yɛn werɛ fi sɛdeɛ yɛn nananom si faa so bɔɔ wɔn bra ma wɔn nyiniiɛ no. Yɛfa nneɛma nyinaa traa. Saa nneɛma biara na ɛda hɔnom traa. Saa nkɔmhyɛ no ba a, bɔne no ba, na wode aboaboa wo ho de akɔ akɔ akɔfa papa no a ɛwɔ bɔne no akyi. Ɛnnɛ yɛama yɛate aseɛ nti nkɔmhyɛ no baeɛ a na yɛnsusu nkasa. Ne sɛ ɛbaeɛ mekaa ho asɛm paa. Ɛna saa trending no bi nso so wɔ hɔnom a ɛkɔ so nso a, saa yɛ na honhom mu nso yɛ dɛn? Ɛka ho o. Ebi ne Empress Gifty. Ɛna afei nso so ɛyɛ agradaa ho nsɛm yi nso. Ɛno nti nsɛm no a ɛyɛ a na yɛdi social media trends akyi nso ɛyɛ a mom yɛnhwɛ yɛn honhom mu nso so deɛ no nso na yɛnka no yie. Ɛnɛ papa me yɛasua nneɛma paa o. Ɛnɛ yɛasua no yie paa. Mehu sɛ saa nsɛm no bi ba a, ɛwɔ sɛ medi kan tena ase na mepɛ panyin bi na mefrɛ no na mebisa no sɛ wei meka no menka nkɔ ne sɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mekɔda a mɛtumi ada nna hoo na me ho atɔ me. Papa Nyame nhyira wo. Nhyira wo Ɔnkɔ so. so anyɛ wo kɛseɛ. Nhyira Na wo ɔnkɔ so. so ara mma wo nimdeɛ a daa ne deɛ Amen. ɛbɛbɔ anaasɛ ameɛ de abɛsua Amen. adeɛ. Amen. Nyame nhyira wo paa. Amen. Ɛnnɛ sɛdeɛ medi kan de too w'anim deɛ asua no ɛdɔɔso paa. Otwa dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a. Yɛbɛsa ahyia. Kae sɛ wobɛ subscribe na wa follow ɛyɛ Asanteman Blogs ɛne Alando Media. Nyame nkɔ so anyɛ wo kɛseɛ. Me din no ɛyɛ Maame Fauzia. Makra mo.